ema somdwaba ye maame wie ya ohima beti Christe usu bempa ofi ambetras Beda se mommy nyankopon ensha obi bia wahwefo ene watiefo nyina yede nchia ema wo mu nyina yedo edru edutwa Herbal Center ho ena yedo ko abra wapomdi ebesiye na watimi adidi ye watimi adayiye no watimi anante aye adwuma yiye no dise wonya nupa ebo ho eban yedo ko edutwa de na de edi kan ye kire edutwa beaters edure eye adwuma anwanwaso pa ti se yakodi Christmas holidays ya bay nuane ahodo bi a akoye nipadua mu atwa se obaade numema ba abonten nanso so ye motim nan ni untimi enya wonan masade ahodo no entimi ema abonten no edutwa bitters anasa ne capsules ena ebeboa wo awohuru nipadua num kama obi se mekokete so amintimi na mebisi ana mebise nipa ne se mepa achewo wutimi didi wase ane wutimi ja wonan no de wase da bi ebi wo hono ma nansa na nan na entimi emai na aduane akọ mu nan ebi ntimi ma abonten wo pese wo da entimi emma entini a na ye kanfo edutwa bitters anasa ne capsules no na ye de amount obi a wo ye matim constipation de eduro bi ani hono ma emfi aduanan ebenie no de de treat ye ho a ye de ahye ye ho yade ama ye mu bi yafu atimi atwetwe ama kooko atimi aduane de eye edutwa bitters anasa ne capsules odafo a wutie me obi wo hono ma okoto bitters no na wasa to capsules no enti e ba na ya kire mu ye pa na ye de a kire say se wo pensuo no amedofo na wage ope capsules na ye to pa ye no so a eno so na wage enum ni mienu mum na wanhwe yi anansa wontimi nsori me se wani de ani ha brase capsules no kra no ofa ba ko a eye wo adwuma yiye na wo kofa capsules yi na wasa kofa nsuo no na se wo kopa ne hye wo pa ye nka no wa ha de biara da se wo konom edutuma anom bitters na no nsuo no enom capsules am da bi se wo pe capsules na wo gi a ebe ye adwuma amawo se wo pe bitters ana nsuo no nso so a na wage na atumi aye adwuma e de amawo me kasa ya obi sis na ye me ya pa na no so edutuma afom ye me dai edutuma bitters kro no a sisi ya de sanse kokko ahodo ni bia na ma ye sisi nipa ye sisi timi ye yen ya kokko ne bi wo timi sie ntininum na ma okoto na wo sori a na ye den pa de amawo edutuma bitters anasa ne capsules no ebe boa ma sisi ya de adwane afiri so Same kasei wotu ade ekoton wadwuma wusu aye no enye se enye obi tina tie animu a se o si afri car no mu no dise obi so ne nsa na obi hyeda yi ne nanpo esi fam no waso ne mu medofo wutie me sabe obi ya adwuma wo magazine na nso sida bia no wo de den wo de kakra bi a wote ho obi tete mu obi ton nsu a wote ho na nso so ni sisi wontimi nya ho hwe eni de nya ho brasem edutwa bitters anasa ne capsules ebe boa oba wo nso so bu nsa emma ana obu nsa wote yaw obesi mebu mi nsa dako na etwa entimi emabiem edutwa bitters no ebeboa wo pa ma moja netimi aflow ye woni men ye baako anase jimidi ewiei eni machinyi nakope edutwa bitters anase capsules no bosumi ayesimu safe na obebu nsa wo de kope dre bi na to nanom na woni chese wanka sa danse a ebinum edie no wobedi abrosania ya na ye ba hanom a ye ka no afe wanka sa na wonso so obeye PR odi ama ye maame edutwa sanse edre obi anom a dendenti a oto edre se onom no eye adwuma ma no yie na adanse enso ebufa so e de man me pacho mama number eye 0599 415 191 0599 415 191 anasa 0544 174 461 0544 174 461 enwa ene egu TV no ase no number mu mienu bia de obefa bia obefre no ye maame ebeje oso anidie mu enti no fa number yi naka wo hawo no efa kire ye maame na ontimi emo edutwa malames eno so eye malaria duro tatahwe me dofo nya bi na wo no mu a ebebo opa epasie ye ngatasimu ka mu kura na wotia entontom si ya wiwani ti sesi a ba bia nkasa wo net e wo wodam nti wo dia wo ne malaria tonkwanta amapa da bi ye mfikira ye tie ye dwomu a ye tie nyina no entontom yen enti sa wo pedro a ebetimi eto malaria se da bia na entasua ye wafono mu ma na da bia mebo fono me da bia mebo ya me chewchew mebo ahwe me nante kakra bia na mani subri me dante kakra bi so na mabre me kwakata so kra dia na agye nsam kra edutwa malames no ebeboa wo ye
pa general weakness ni nyina no ebeboa ayi afiri ho ama ho atɔ afa typhoid nso ɛsɔ wo mfia ɛha adwene yie pa mesrɛ wani de ani ahobrase sɛ edutwa malames ɛno nso ɛwɔ dwa so ya ma metena ase no wɔdwene hu sɛ typhoid ana malaria jaundice no eba ya na hwie mogya da bia sɛ nea meka no enti ɔbɔmmɔde de enubna ɛno nso ya nom a ɛbɛma yɛ mogya no etimi agina brane ne nipadua na etimi adi afurusane na baabi ebɛkɔ bia no so etimi awie ye adi amaye enti wɔde edutwa tonic ɛno nso ɛba edwa so enti wodo edutwa malames no a na wɔtɔ edutwa tonic no nso so akɔfie akɔ no kokokora etimi wi yɛ ho mogya esan so bi wɔn ma ne kokoko no ɛpaye a ogya ne nan kora emogya ewom enti wonum edutwa ndro nyina bie no nom edutwa tonic ɛfa ɛka ho ma yɛn sɛbɛ ya onipadua no ebetimi ayɛ fɛfɛɛfɛ ama wo fie mu na wo kɔ no wonya fie aduosia kora stella no na woda so eluki young enti nom ye no pay bi na fa edutwa tonic no ɛka ho afa man couple capsules ememe dro tatashe be ma wayɛ mmerɛ ɛwɔ mpaso wonsimpia da bia na ma na ka de opɛ ɛde ɛkyerɛw wodɔfo a wodɔ no pa sabe wontimi anini nhyia wɔ mpaso yɛ nti no da bia na ɔne namba bi ebi kora na ɔnkɔ yɛ hwe ɔkɔtɔ ade abakora wopɛsa wɔ ne ne korɔ enso wankasa wonyi hu ne nti kɔpɛ man couple capsules adro ne bi na nonom na ensiesie man couple idie ɛyɛ mema nkwa male vitality ɛboa ma bɛma etimi gyina na naso sɛ bɛma eyi wo sisi mu ntene no ɛma ahoto etimi ɛba ɛnyɛ 2 minutes nyɛ 3 minutes sɛm ɛdro yi ba bɛboa ɛnyɛ ɛdro a yɛde aphrodisiac gum sa wonom ya na wokɔ ba ho da bi na mmomfa yɛ wodro na nom na ɛmo ansie num entene no mu nyina na afɛ wokɔ ba ho a ɛniema etimi akɔyie ɛde amaw menofo yɛ mfa obrɛ ne nsa wo brain no number no na mesade ɛma obie mu no ba modin anane yɛ maame nkasa de bia meka bibi na wonte ase anasa wote edutwa nkan akyɛ yie pa wo pedro dodo atu bia no a kɔ pharmacy shop ahodo ba bia etu aduro ɛwɔ kumas baako chemical shop pharmacy shop ne ba bia na mmom mo a mo pedodo atu pa no meso fa yɛ maame number ba bia wo bia no yɛ mesum wani die mu number no ɛyɛ 0599 415 191 0599 415 191 and I say 0544 174 461 0544 174 461 ya maami edutwa number no enie eduro no eye 9 ene wodwa so eye edutwa bitters ene ne capsules anase edutwa malames eyensuo ena edutwa tonic ena afa memme duro tatahwe eno nso ya ne topaye anase capsules no wunye bi na se wono no mo a eboa wo yie pa ema ahoto etimi eba baabi a yeto aduro bia no ubowura ho no mo a wunya edutwa yenroi ebito wo mo to aduro ewo trog so edutwa bitters de ehefa na wo be fa wunhia sa aduroi esan se yetiti aduro ye nananom mpanimfo de wonim sa aduroi enti ye ka ho asɛm a ye nche bebre na ye sɔre ma me fa ma me number no ema obiem dia wonti ase bia no ene ma me enkasa eye 0599 415 191 0599 415 191 and that's 0544 174 461 0544 174 461 ya maame e number eni bo moden na friend na enini nkomo na wakoma ebetaw ye medam ase da se ne yesanu be hia yenso yeda wase se wo ba ye busuafo se de ye kan ye no be ye na kakra ni na ko entintan so a bogo so hema abeti e de beda ye se ye maame betra dwumtuni bi a friend no ko nshira ene na koda ma ho nsem no ye bebre nyina ne se enu ntina wo jempatesika ma ode bedai na ye nso agya ye boa nipa ti asem ni social media isu de atwetwe a enti abrampa ma bempantra ene ye be wi asem no na fe efutu a ye wo ho ye de ama ye ba na womo so aye ado ye boa ye ma dwumadie no eye kama no ya bo ma baso na yakoya ni beti ete sei ma ne so na to ano de ni ana be ye ho se anya yi atuturu mu ahia odi na afa
Ete say you bempa ai ke amaka kan ye mabom se ono ehunu ba bi gina kasa ohoye pachoye yo Betty se na kakra wo di asem bedai ya di asem na chiama na ye wi asem no ti ene no e masima miensa e de na wo ka sana mama bempa bem pacho sesin se asem na wo de bedai na ye wie ti me ma o 3 minutes de na wo ka final conclusion cause me pese ya ne ye be wi asem we ne no ye be sa ko hunu ba bi so asa ko so life o ka wo so life ne de a na e wa wasem foforo ba sa asem we hu de ye no be wi ne ne wo ti asem na me no ka pacho wo jitum yo bempa ete say Mamba chera dia dum na so ye em sa asem yi ba ye se de nua be ya na wa ye de abo nua ko nhire mete se wo kan bi me no di nkomo ti wo ye se ubedu obetimi bia na asem no etwa ampa enura wa na wo ma akora ilolo fe efri bogoso se wo mra obra na asofu bi no abo wa no ho ba se wo betua sika no e ma wo ne sofu bi kra ye ne kasa wo UK stene na ye se kwan ne ye hwa se asem no ye bewie ne ne etimi ma wo kwan anamo wo tufa ho na fe ya frɛ purpose of penny odi penny ajagoraja enso ahoma ne so okay me first of all make us a radin sha me dase ene me ma me mpanyum fo mo hye mo nyina esa ne die kese ne odo kese a wo mama kwanya kese se me so me nkasa I think say me fo akonya we se so sebe mpanyum fo kan say obi funkuma emfumu nwa kofi eminua but asam kakra ba me ne ntem se me ma me mama kwanya se me nkasa de a mefa wo fidie kese so na me so mapa na chew say ko eye ko nshira de si ye bia entwa yi ase nua bia no onfa nchew me gina Awurade Nyankopon ne nipa na em nyina se onfa nche me mo ana empanyimfo bia omo so boa ye ma ene dwumedi aba bedru ba bia bedru because asemre ne ba ye no na the reason of crime me ma de se metu na mo aba ne se nkofo bebre nim se oba me na me share chiri Debbie me ne ma me ba kwefre ne AK47 said nkofo asie di na tem no na say anodin enti ma wadaro ma na say oba o invite ma me ba ya say ye bempa na share chira radio ono ani na no mutu but the Nyankopon asese asem nyina akwawe ne ye hu no kura wa asem nim na ono so dia chopa kese aba enti menya sure say free na ekoi obaba be so life abeka ko nshira wa yenya yen sompa fo yen ye de ne be gina mranim eno de ensi biem ana obi anso nkan wasem social media biem efri se de ono deserve no ye de ama na wie asem nso baaye wagina mu ma radin sha amen na radin yokese ye fiesi kapanso ye be frɛ no kra ye be sha ne pa na ye wie bibia enti mama oba men kasa bebre me da se pa yo abusuafo se de be mpa kasa isa wa ye nyame dwuma fitina ni 3 days na wo frɛ me ma ye be de betum bia se ye benya sika no ye de ama beti na etu akɔtwere ba bi etwere emi se be mpa yi nhire watoto tonwom e waso da bebre mu asofo mpani ni nketoa but ye papa kwabena sia majagoraja Ghana fo asane hono so se wo ye bosom wo ye wokot wo ye ho ahwan enso awi akire wono no wayi ni 50 million ade boa se mfa mpata kura yi ye papa mo asofo pon wa ye ka shoku twi fom obi anu obegina mu se obetua skai sempo ko nhira nka hwe kura wono obegina matua because akura na ye nyame adwuma ne san akosa no ye twe pausing bi ene ekodi akodi etwentre akohuna mane kodi twentre se de akura yi kan ye no kura ahuna mane opia ni wo asofo mpon wa sese ka chofo a etwe hwira ba fie obi anye agire papa kwa presi amaja braja ene me ba fie sikapa enso Ghana for that braja ba ifuo aja braja nyo aja braja busuo aja braja nyo aja braja busuo on wetu esike yankwa o man so hello papa aja braja hello uradi nyankopon wo badwuma frustration so ba ye ho fasin osompo
usole so ubedwuma frustration ho nko abe ho fasting ya sia semuni ti mo ma ma ye oh Debbie edo e bro sorodo hello mama yo papa radio asumdwe nkan wo so ma we awada ro na mo te say ya ho ye papa ade a waye no wo soro hu na we na bible hwe ye nyane ntie seja ye ba ko nhira se nukuro se nya nukuro bogo so himen se wone na koda e ma ne be na wotwe mienu de se de be twe akolai sapra wanam ana Ghana fo atwetwe no yesi penny trefie masefo amfo wa yi sika 5000 and the same vipum said de be na obi meka se wo so wa send this ka wo bo anti and na kola ne ba me ana me de ne call mobile money ne ye ko yi sika na ni 5000 e pesa me ma kwanya na wo ka bibi kakra e wi asetie o ayo me medo ase na ma chia wa chifu nyina sompa mata mama fidi ndu akiri na e wi ase me ntiko ya e ma me ye sa di we se ye de bia to me so pen emre bi me 2 years ni abaya bi betra social media say me di yogurt my repo no me di yogurt ma no me kai bada de bi o sa ba ye na me sa ma yogurt bi na me sa bo de doki na me sa ye giga na bebere di pa bebere di di so wi ase no tornado be ka se nya no kore se mo kan nyina ye butu abosrem ka etimi ni se nka to so sitie o isi anu ai ha ti bu san se awo ye yo so anyu aba wa je no mama bo fa jagorega ama enum ni ti amanfo bebere po se woni bonsam ne nam eti a sorry fo bebere no mo mfo kwa mo akwa program amomu ba ni na wa mpa ba wo gina machi ezo wa gina machi na semisi ato a o so etimi nhwe sa asamonto ezo no bonyo no frame zo nyamo mi na me frɛ no that is all we ifa na bebi owo bia no omra me nche okufo di asisi e eza kwa no ba me hwese na ba fa na cha ha ba na me tini nka se nyankopon fa me nko ana se nyame moa no sabi afutu oji ko bo bra no ani sika no kre so na sa dia metia ama akora no na se bo so nyame fa ahodi ni wi ase berebra ama ne ama enti no me gusa na se na mo nko fi ototo no mu awon mu yin ade nti na mo ntumi mu awo o se nkrofo ni bi kura nse bi ni yede kura na oba one ne wo frɛ wo mo se o mo mu an kura na o ma fa se oba de pe agitaw asema to akoda ki fufura bi wo frɛ sofo ne mu an no another kilo bi no mo se se ne yede na ono afrɛ na pe ensi akira ni yo o mo twa kura ne gu so ko sunsun so sofo ya Dabi. ya duro me ma mota sunsun so mra ye mfa ye sika mo asore manko a abontisu bi ohia mo obebo ano ana se be sika sanya akora ya atem no so etwa wada roma papa wonyame kasie won hyirawo me da se mama osuru nhyira asase nhyira abofo nyina so se saja kra benya be nsia aka ho me da se mama nyame nhyira papa ne waye nse ne yepe na nkasofo akon hyira gina mo popete so atoto twom e de amamu kanya sa asem duru ba bia na abedure ba obi nim die ekoye enso wagina se bema wagina se batai na ye de ma no ye de afutu be kato sensi hwala na asumdwe mra ti papa no kore me ni Ghana fo nyina ye de wase wate waye unyame nhyira pa yenso ye das nhyira wo no nhyira dwuma pa wo ye waye yo me so me das ene papa kwa bless am owie kra no pe so yin ni me chop money no wa send me 2000 say me fan call lunch ti papa jagoraja unyame wo nhyira papa asofo binu mu amaba esi akira asofo esi akira asofo eya munyai enti munsuro eti edin na mafato musu ti musuro frefres kapa ma me na enti munsuro kra munsuro hwe mame ewuraba etie me oyi ma beti amen me no kasa se batai ne ba papa ba omi ane kan o si me and you were not there wo kora du a wo burugu abrante esu mi na me hobi una ade wasem be da yen wo ban so na nkura video a kire sese bi so bra ne do ato a wo wuro wo dross enso ye nyina ye bo aboso ta wachi one dog 50 million ai akonkoden amaw 5000 efisika pade o de bre o na 35 na also di 15 ni kwa iso okoda ni dua mpa papa ni se de be 2000 no wo ho me ka kire afia se fia makora ne mfa enra se ama
waka mate me di ache no en wasanya 5,000 ewrai ye si so aye cheche mpra no yanko ba kwa nkonya de wanya yi watwa ye nyina nkra bremu wabiti ye yi eti mesra wo hima ti asam na ye ka kire wo efri nne aye ka sei ye diskan ma wi atwa so wate na ko twen wo resource mra na ko suku so obeba TikTok ho a na wa na obedi wagro ma ko nhire din efri wanum obi so ne life ru oye hu deda ko anu tum enkoko won wa ko fa ba ti me de me ho aba mo fa nyame what dem no ka no enye sa ma me beti enne ye ye tu eskai ewiase nyina ya dance emla o mani mu so yes wa kro di kan be pa chew eti anu be ye evidence ye di against you what asa na me no ka no I be wanya afia yenko hello afia Mama Pacha, good afternoon. afternoon about fefe na what is say Mama Pacha, I'm say. me so me ho ye pa eje bo ugina se batai papa jagura janso abeka ho ama ye wie bibia me pese ofa kwan so mu de o madi agro ntentan so ache na utu mai wa na fe no mo ba ye hurihuri femfem sa konfem e pentem akwa ye mefo no utu wo mo fo kakra so e de maye Mama, you Mama Pacha, me fa konya me search e o telephone da. Ere nyame atena ma da papa jagura janso ase. De nipa be ya na waye. yokwase Social media no. Se wo ba say you need to do with ma e ka bibia ya chewa wonti o. I just say ato answer so wadofo fo ni view sa. Enipa ba onya obi amu bi ma ansa na won say de wo ye no. Wa anyo na ho. Enu ta me hu ne ntem say mes chaso because ye mu no ye kware ya be ye sei obi be ka no abeka ni bi so kwa amwa edifin bi ni ne bia kan ho enti nka memra mu na nke ntwa e na ja me beto mi sika gu ye ma ne be sambe disrespect me I'm sambe disrespect me but ye na ere nyame asesa wa ba fom me be mu because oye me krom ni if you wasawa tina me be mu senka wo ntwa so and I will not so interested. But the server they say, "Fan is akana koma." No man in my form kura ni DNC. We are okay. Ubeka udia metinse na bibi kakre bi na abese udi na hair dream. Si me say kwala ebe nyina ase. We are saying ya no ani social media no. there be So be ye ne bia no china ubese hu. And obi ewo ni papofo abese wo chen papofo bi abese. E bia na o chen ni pa obu afo bi obeboa no. Na busia ni bi na nyam se mo social media na akwa against wo china bi nti na se yin na ye fa nto ye hofo o china asem man pa to da afa me da se afia nyame adom adwa danso ye be hwa manim but first of all so be ba na ye program na ye ba no eja ye ni o ma be din komado ye da sipi ye so ye da se me be fies kapane tin nkai me se champion ye ntu ye be ifu sima minu na ye nsole ne ye presentation first kana man na abram pamfa ne ko sike me da se ana no obede kumase so mama what say ewiase no se wututu mirika uji wani so so ya akoda wo hwa akoda wo se ni age ya wode na mo ya sebe ne hunya kokko de nkobo no pa hwe ne nto se na ntu bi ekura no na nima ne na nim adachi bi no ka wo hema akura fatam fi se na ada konwa ni fia no okodi oh na nka mse nka dachi bi ne ko hema akura fatam je se na ntu ye sifo no ya hema anantu na wiase ne so anto bo ase nka wa be bedware wa wanhwe ye ade animguase na eba abaya na emeka cho ne se wo mo ye a wo mo di santentan no ba ye no eni nkofo ye wo mo di kan ekoso no wo mo nene wo mo kasai amane ye a wo mo hu animguase ye atu ebinom na wo mo di tufo no tini ye kan se dronwase abrabo no nu ba bia afe na wo fefe results okra me nyini se be kra ba se wo to aso se wo nto aso na emema ho so na social media no ebedru ba bi na be ma bi ba be ware na wonua ba ya wo bodam te se me ya meti ase yi besi na ano no eye dai enu ntina abon enu ntina ye kan se na wonyi ni aginam ama osofo panini kase we se nso aginam ama wo mo ya o ka ho nyina ba be boa twasam ne so obi be kwa kofa aba be huru enka bi na bibia fra asam enko na mom sompa de sebe wonyi ni adi animu ya ne me nyina akoba ne seye
as getting to about 100 million. Just when one no we found what gra manin chawasi. That's so peja. Yes, so you be peja. Auntie Paulina. My lady made us see the Edika Mamma Kakran Fanchil ko inshira. The master and say, or any yammy Juma has no yammy Juma. He said, and said, Juma wafato, Honsuono, and when she baby womb. And na a massa, can say, Sabi ma, Yasen and Yamabino, a yabosom, says a rare. Aquafabusum be any sumayo, could you have 50 million? 50 million, they could actually when we go here. Eti bra, so we yammy Juma, Shasuna yammy Juma and Yamenamso, now one shroud. Na ya papa kwa benesi ama so papa Nyankopon o nhyira wo pa me pe wasam ba me hunu da Nyankopon nhyira wo pa da no na kwanda mo e ka se ai na nka ko nhyira e kasa na asofo bi na agbo na no se mo nkasa no e de na mutimi yade bo ano ni nyina echi ya papa jagraja na ide abo ano nti papa Nyankopon wo nhyira wo na me ka bi nso a kire my lady wo start nkasa wo si bogo so hima wa timi na me ka se bi abogo so hima na masas me na se e friend no hima beti ho nso no ofiri na me dia man bogo so hima beti na mimi akumen da na me ka asem bi kire na senka obetimi atena se din adwene ho a asem we ya asie no eya won kwa na nyina entwa mu da enei de wo ni sei ya but one hwe ye na wa asesa usuban ya da che betimi ha enti wo free ha wo kwai ma Kristo mra wa brabom to won safre nyame onkonko no metena wa brabom na de wo ye wa brabo no enya de bebo kwa bia so be ma nkofa emaje ho anim guase emma wo metena ha maji 50 million enkodi maame wo nua ma no mo iti o life yie school na wo kore yire ho na ko se adwuma so na wo besua yire ho na sua na ma wo daachi ho hia we nom enya de ebe dey ebebo wo tihwe wa brabo yie my lady me de ma no asi anabrampa my lady nyame nhira ye be kan nhira nsema kire ye papa jagraja no papa de waye no osoro nhira no lokase we said the assembly si pejai na britia we mu no ama nadwo no nyame nhira no na me kakakra enkyire eye menua ko nhira adwuma no ye ne nya adwuma ketwa enti na nua na my lady me ne wo kan se we ni nti na ama nipa bebresi wo mu nkwa asore no ebi se ye kwa asore akope nhira kotie nyame asem se daachi ye be ko heaven no mo edi animu aso na asa atu agu ye mai so a my lady ne ye kwa na ye bai tie beturu fu se so wafa nyame adwuma a onye ne nko wie ye pama no mami ka bibi nkyire menua ba Betty be ka kyerɛw usa unuru ba bia de wo ye no wanhwe beduru ba bi unyi obi no akwa asem bia ma sa TikTok ne ho na ne nam no ebeduru ba bi no unyi obi no akwa asem bia ma mesre wo pi ma wani na ho ne kwa asɔre so wo ko school so ayire ho ko school na maladi ede ade na omunya o TikTok ede ade na da ho wo fa free ho megire nkra ne bi ho amenti ase me fu enu anse kura me na me bi me nim ba bia bibia da ti mesre nkra ma ba se mo mama ni na na mo mamu suku hia ho so wo sua adwuma so asua Betty e ma we sei enya de foforo sa atofa baako maladi e ko opepe ahawo enye sika ketwa ana je se akodi akura yi hoi etimi de mesre ko nkyira fi na kro hwem na fabia wo free se obewa no oh maladi me kan se de be ya bia no obewa mienu malady dia make e wo so otemase no wo yire no okoye we ti malady ma menka so ho eti dia meka che Betty ne se Betty men nanya wo last what malady wo kan meka bia che no men nanya wo last dia meka kire wa no ebi se ubesi atopa ba ko na malady ubetu aba 100 million enya sika ketwa na ko nsira nkasa no eye ya sade grachi si bonya memrane malady so do si bonya memrane ya na mani adekwa oda in court ewla wo so wo di asem ka ina kwan mama we die me like be o ma bro for sem ni bi no di asem ma we de meja atom na mapa ko nhira cha ma me se ni si ye no on fa nche me se ne amene na anka no kuwem amde ba abonti amegu na ni mase on fa na se bia ne nua ketua ne me ena asem na okan na ye me ya ndi na ma me kan so de yawo
me de science no say me gu na ni mo se dru ba bia na me hye say ska we ya me nsa so me nya ade me ko gina ba bi mpa aka say ko nhwa de me ka na say obi ko ye life na makoka say me ko ka ne ho asem boni ana nti no akoma no ne man ba nti no nso say wo kaseti an efies kapam nyina mpanifo wadi o matem nyina pa o mache wo mpanifo me di o matem nyina say atete kuku kwa so ye ba ifo se fie bu sumo se di ade se ntoba o se no so se fie bi eniama o ade an Malady. Mpanifo me di matem nyina m ko nhwa so nti na ma me kaseti am nti no mo fa na se mo ba ne na mo fa nche mo ebi nsi biom ena ma boy bi efe no Mr. Leo wa fa me naked picture endra o di streaky me say some ya ma adwen so magiska bi o baby o be pusi na ede na wo naked picture ko di no ma me ni mo na da wo dwale no gine dwaye ho me ni ede no nya wo naked picture wo dwale a wo dwaye me ni baby ko ye naked picture ni eguye Si yo enu ye ki fofora wo ko bi aba enu so sano enu su enu no so abubo nu edi atamo omudi me ne de omutumi di mata ne matumi twanyina di mata abra asa no wuni mu bi eji anu ba aguro tibeti ba nde nua no be dan me kwa kodane nye se be kun o wanya diska no wate kodane beti wo fe abaiwa concentrate with education so ate achi and I say obi abeka de be wo ya se obu befu yiwani achi wo be ba TikTok wa grow na be because say yen aba be ya dance for the amako nhira se bibi asi a yen ene e be gina mu de ama no me pese be ba sa twaso achi wate na unu ba bia na so ndwem na me nua me ba ko nhira ti me bu sem kan wo se sori so na se mi dai de echi ma ho ye den ba bia wo bi awurade ama wo dom na wodom no so wan hwe yie eno ne friend say character ne charisma wan hwe yie a o character no ebetumi asɛ adom no obia mfom so obia ho asofo mpanifo asofo akashoko atwi hwira ba fie omunyira omudi no bi dia na ma na yenya huye minum sofo bi pap sofo pani a oso wo ba ne mpran ne mpran wode na kɔ park so akɔbona ma na ni ba akɔ abo me asofo wamo twe kura che obia wamo nyina ekyehye ho enti mesrawo de asie bia ensinko ko nyankopon anim onipa hwe de etu aniwa onyame de wo hwa komam na menum se we yachi no empeja kese wo amen toto wakwan yi na menum se asofo bebre no wakasa enti wa no wo behu de wo beye wo na yakoye Mr. Champion jiska no eti afiade in 2000 ho na we 5000 jena fa hye ayi sakra wo nonsem yo peja no bia hu wi ase beti nsaka ne sika ise die asomdwa aba ametuo e ko twere ba bia twere ye de ye tasem ye ntanipa ti beti ye beja akwan na ye be ma obi de wakosika ti tweme nkwansa mi ama mi obi de wakosi bogu so kam amaka na du ansa na waba why ti ko twen me ko da dua no se wan ko da na kunu no pen baby at yo bempa ye da ase ti e be ka sa chiri ho why yo abusuafo obsessed eye duro akoda bia wabu ne nsa bia ehia bi ovarians is a duro mu ko skui obia nya bi fam to le bagim hormonal imbalance dro tata she kone ko gibi uye brain sisi so otobi kwa hospital na doctor catch us say eye wadura no nya eyin ko ade a wadura no ovarians is there obsessed kone ko gibi uye bra unhu so ko yenya na de medma tablet and eye malaria dro tatafi midpoint pharmacy ene dia ba baby to na dro to adro bia ni nyina obenya 0596607858 sister natural spices didi peche ye wakoko bro nyan ye didi ye she new year say noa ye wo fish edekwa ye wo ko gibi wabomu be ye nkete ye garlic onkwan be ye de ye ya ma no so na ye de na we 100% natural it's no monosodium GB. no artificial colors tibko na kokoje wo de ye wadum pampa so pizza te papa jema bedu ene dia ba 0243535025 Gentleman Dental Clinic ye kwa akɔhwɛ ye se obeye ye di skin bro nya wie obeye ye polish ye polish obeye na ye se si obetu kama besi ni nyina fu ani kyerɛ mu ho wa pampan halitosis na onyi mfiri ho ma wo ye okuma se abripo junction total Ɛhɔ no mo a. fee
0559139582 mpacho midima fo se wani amawo Dr. Time daso check bread ya kono ntwabrento ya de so kwase mayira wa mo ya de din a entre se wo sa 0244774282 meko Canada ye ko sesi ye New Zealand ye kwa kusua de ye ko ye adwuma akobọ braba ko ni Express Group hono a 0249000448 Tabita Clinic ya sabia soronko diabetes ye nyina de ni chire ye kwa akọhwe ye ho prostate wo ni chire ho doctor fo ne nurse fo no omuni ma omehwew ye laboratory services fa oni chire mu diet therapy ni ye hwew ni ye wa nyina hojo da ban junction and hona yebutuo freyen ye dwuma fidwada kopim efiada 0260196219 Oboeba and medical research center adwato adumanu ekono mo an yebutuo yenko se yade bi da so a ye nyina fi ani chire breke se powder so odi guso hiem anase nkwem no wano na wo sene no 0550191514 echamfo bana o se yade nyina bedwane ye nyina die obehwe ote haban to so na wo kro no ni nyina ekro bi atu eye funwi obemia manawu ni nyina 0244988004 darling products eye nwi we've Ghana Limited na dia ba ye de darling enwi adi botire ye obesima ye natural twist okinki hair and ye passion twist so hairdressers mudi adansi we 100% caliconate fiber ene wom tu di boat ya kama se anye fita ni nyina kama iti mo ne darling fo eni Dawood dokutai oyade se yade a wontumi sa jimi kwata ene adwaman na krono ni nyina de aka bia wosa say sisi yade obetu no wonum 360 no na de ontiment ni twitwi ya wodwe so krapa he ya 0241241012 holy mosquito spray na no kwa entuntum aduro osi abo a we afoma akase eni kona kwa gibi so nkronsu entefre eni fiura ni nyina we spray 15 minutes ansan wo wura Joycam roofing company limited yedi branya wie ye ba bebo ye da so be free estate obi amfa na ni kire na won hwe standard sheet obeya Eurota aboso amana kama pempran wade yo so any police station ni dia nimhwe sada na tachima ye wa hensa a brigade hwa 0540125816 Lawson Beverages Company Limited delay my capsules mema be gina ko jibi na ye mo wabaso ofie Lawson die oba ye nyenne odi adua mema nyine bosse 999 a bishop 75 apempran die fie odi be hye waso wokom unai usisi isukra 4 cities eye silver ani gold ni nyina cheni asomade bibia 10 million peko tu niema ne ko ton na benya mfaso bebre 0598585219 grow fine eye mojaduro doctor so moja so ati eye grow fine ko kete so awona eye grow fine wayale awie na ahoto eye grow fine oba penfo eye grow fine eso moja so ati ni nyina ye grow fine wanumu ato ko na kwaji wasole udu aso grow fine eni aye koko eni edi aye digital Herbal center eni edi aba ushi aye ka no ba bia na wakotobi se unum grow fine a ube grow fine 0244596532 Sasem Herbal eye duro ya the fresh Herbal mission eye du ketwa eye mi booster man lady diabetes eye se cholesterol obia enkonko gibi wakoma bo kinki unsaka bia fresh mind enu so be ma wagina mu seya ebe ma oba so ho awe kama fresh co ebetu ko kwase na fe kana Herbal mission no to malaria ni nyina 0243559319 case number 1 Joycelyn appear and no free by Yesu hu why you complainants one wa ni kuna do Edward Asante Vaganaza e osu hu e di asem na esi wo be se wo bro no de to from channel physical abuse eno ni asem a odi gina daka mu kwa order in court ma me Joycelyn ma ete say na me ado wo ba show history your Bible your Quran kasa preko shenap e bi focus ya ni bodu ade na ape
Patch on per Bible. Okay, sorry. Me call blood of Jesus. And also Mukrumu. Patch on. I am me appear Joycelyn. You cry Bible. Sassama making. Lucre true do. Me nitro. Onyame boa me. Order. Man pacho. Me ku am ne nete wa ye me ho ade. Ye fi amamre. Aya nkokot oye me ho ade. Nti e wo mu a na me wo me ba me ne wo ma mienu. Ti me wo second one no. Wo wa no de broni bi be kire me. Oye black American. Mami anani afi so ma busuafo. Abusuani a ofi man pacho na menim. Nti me de me e kire na me bisa amase bema. Ti me ne didi nkomo a na o kire ma kire se omo abusua wa breche ba din na me bone de. Ebi ni omo abusua. Nti ma me or the Rosemary Wendy Finis. Ajeta. Nti me mama ni na ho. Be hu anu akire ni mu. Nti akire ana mi hwehwe mu ana me hu se maame no aye ne mpena. E na da ho no. Male di wa ben. Akire ni mugu. Wa ben. Nti me ko ho a na me de asem no koto papa no mu. Maame no ku ni kohia na we. Ma pa cho no de ebesi no nti me nkire mba bi okohia. Na maame no ya wadi sei. Obenya be ye 50 something. Ofram abrochire ne bai. Me pa cho an. But oye tuntum but say Facebook so na. Akọchire ni mugu a. Oba dada oti abrochire wonya bi ni atwe no de na ba no. Ka sei. Timpa cho me ka kire papa no mo to nsa frɛ me ku no bai. Ede na ade hu se ne mpra no. Pa cho course o mo ye no. Se me wo ho na se maame no efra. No de apia ko gina bebi no ne na kasa. We de hu se maame ne na afre no. Ma se minim ne number. Na phone ni kura wuku hu se maame no na efre. Ebu ana phone ni da ho. Ebu okra no wada. Na maame na efre. Wa fa no de akogina bonti. Fa no de akogina bonti. Na ku ni brofo sem ye. Asem o ma. We de ne ka ote brofo. Ote brofo. Ote mine ne ka. So we university. Yeah, we university. But ote mine ne ka. Am ka se baba. Edidi mo ana mpapa no mo frɛ no sɛ so ya mamre mu no sɛ wo wale kwa na pɛ so wale bi ka ho a ɛsɛ opata oye pani no ansa nti o mbisa me se medicine na do afede no wayi ani mu so be wale o ka che papa no mo sɛ me pe o mi mpe o ma wale de obe wale na ka me ho nti na ma papa no mo so to ma ne sa ti o mo ya ne so mpata me ti sa ta na me to ne ma me ko achima na me so onye container e ma me na me ntena fa ko no ye container ne ma ɛsɛ waje mpata ma je mpata ti no kure ne nyame ne maame ne de oba nkola ne school fees omo bibia ono ana eye ma nkola maame ne fra brochire ba fa twan na ese okwa America no aba aha o kire ne so oni magyan ti se maame ne beba Ghana ha na obedi afe kura me niku afe one be ma na betena ho akopem se obekwa ansa na miku afe o tua o ma school fees nti fa twan ba wa ha mu de onya bi nso Male di onya bi. sexy aye Joyce retrana sexy retrana ha mu so omtro ma so ntemu ma no de wa be obehwehwe ani ma be stressra wa sole akọ ete say achonya me adom na monso yo dia asante maji atum mi nti we wo yema Ghana for akwaba na yema won hamfamra asante manager atum on Sompa 93.1 live on Sompa television moti enka we are bredia na ye pass through near the Pomodern Nkomo every Givers Herbal Center kwancha for penny Dr. Solomon Kwabi adano na doc CMB se wa Pomodern hunsem net sen enye mpa rest assured say among Nkomo FM be within the next 10 minutes na Pomodern passion kon a wo pe no yakopon ebenam yen so na wonsa atimi aka yenro ahodo enum ayewo edwaso emu mienu titu ene ene oba bedi hu Nkomo yebekasa e dia Givers Herbal mixture dry eboa na regulate ana simple be boost immune system malaria typhoid and afi joined us a bit was here e dia free woni pedie no na afi Givers GC mixture and I think Givers GC capsules and so atimi aboa na enemu yare nyina ani other related infections eto asia dia free aya woni pedie no mo yekodi bronya ana afia kwato aba me no wodi hu Nkomo se kopa bito nya hoden hwonko na fedi bronya no na efa ekwato aba post Christmas post election ehun we behia se obesenya hoden hwonko na odi atoa odada brabo so na wunya sa hoden na agesa wo fa Givers ye nu ni bi se ne ye be ya
honom no ɛbɛboa na ama wo ahoɔden hwonko na watimi enso de ayɛ adwuma enso de agu botom na wodi bi ahwɛ wo ho ene wabusua ene adɔfo no ma wɔnom aka men compromise on your health gye number sabre ya make say ya wo ho kwan obetimi afa number na men ka sell mama kasa enso awie questions bi apese obisa ha time ne yɛ limited wontimi misa no ofra mpanifo ɛbɛgye wo so na wɔnom anya brɛ na wɔnom ene wo akasa na bibia akɔfan obɛfrɛ on 0543 222 470 0543 222 470 na apɔmuden pa hwonko a wopɛ no nyakopɔn bɛnam yɛn so na wo nsa timi aka nneɛma mmienu over the years in recent times yɛkɔ so pushi yɛsɛ yɛn medication ho hia yɛn nti ɛne deɛ yɛ nso ɛne sɛ yɛboa na yɛama wo nkyerɛkyerɛ a ɛne ɛbɛkɔ waso mu na ɛne adeɛ bi a woyɛ a ɛmmoa wapɔmuden ho nsɛm no wɔn nso watimi agyae nti etumra na yɛakyerɛw si nti yɛare ne nyinaa ne yɛkyerɛw ne kɔfa ban na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtwɛn ho every certain activities bi a woyɛ a ɛmmoa nipadua no nso ɛho saa nso na afei yɛsɛ yɛmpɛ sɛ wobɛyɛ deɛ ɛfɛ ne sɛ selective justice na yɛareɛ no woyɛ yi mu a deɛ woanhwɛ a bɛgye sɛ ɛnku no ɛno na ɛbɛtumi ɛku nti wei ɛyɛ agendas mmienu a ɛyɛ adeɛ sɛ over the years yɛakɔ so aka ɛho nsɛm ama no aduru akyire na give us herbal mixture aduro ɛboa na boost immune system no kind of no sɛ wo immune system no ɛno ɛna ɛcarry anasɛ yɛ a majority shareholder ɛne ɛwɔ ɛyɛ wo nipadua no nso emu ɛti sɛ ne sɛ adeɛ sɛ wo immune system no hyɛ asɛ sɛ break a kind of no sɛ wo entire system no nyinaa no ɛyɛ adeɛ sɛ ebitimi nso break yɛmpɛ sɛ ɛbɛba saa no ɛne yɛsɛ kɔpɛ givers herbal mixture duro na ɛnom na ɛmmoa na ɛmboost wo immune system na integrally immune system no ɛwɔ dwumadie hwonko a yɛ ana edi mprempin wɔte sɛ yɛ ana dodoɔ na yɛka sɛ ampa ɛboa na asa anaasɛ mpo ɛkɔ yare ahodoɔ no yɛsɛ ndie bayɛn givers yɛka na yɛakyerɛ mu yie ama wɔn nso watimi ate aseɛ deɛ di kan ɛyɛ deɛ yɛfrɛ ne sɛ recognition and identification ɛno ɛyɛ the first phase no nti yare ahodoɔ bi a ɛbɛ nipadua no mu no ɛyɛ adeɛ sɛ wo immune system no ɛboa na identify na afei ako nso ɛde afiri hɔnom ɛdi saa dwumadie no dwumadie mmienu a ɛno nso san so timi ɛdi ne sɛ ɛkepi records and data nti yare ahodoɔ bi a ɛbɛ nipadua no mu pɛn na ɛsa ɛbɛ biem no ɛyɛ adeɛ sɛ wɔsɛ wo immune system no timi kan ɛho sɛ last year bronya bosome December yare ɛba yɛ wafe 2025 January sɛ saa yare no ɛba a wɔsɛ etimi kai na hwɛ asɛ sɛ ɛko nso ɛde afiri hɔ nti yɛsɛ men compromising on your health and am sɛ obi benya wa na afiri yare time is money nti apɛ sɛ wonya ahoɔden hwonko na wotimi adidi wo dwuma pɛ give us about mixture duro no bi na ɛnom loss of appetite wontimi ɛnedi ɛbɛboa na wadidi accordingly sɛdeɛ wo nso wotimi ɛpɛ no na yɛ general well-being aduro wonyare mpo abetimi apɛ bi na watɔ na wanom sanso ɛna afɛ yare ɛfɛ ne sɛ join the sebitu asɛ typhoid yare two major avenues nsu ahodoɔ anyɛ na ɛkɔ nipadua no mu obro ne sɛ contaminated aduane a ɛfa a lot of unhygienic processes na no nso kɔ nipadua no mu no ɛbɛkɔ sɛ havoc ɛde ama nipadua no nti ɛsɛ aduane bi a ɛbɛkɔ nipadua no mu no sɛ solid food a make sure sɛ wanoa ama na bɛn ansa na akɔ nipadua no mu sanso na afɛ deɛ wanoa dada a wopɛ sɛ wotibi di no ma heating rate no nso ɛnkɔ hworo sɛ nsuo na wɔtɔ a brand and the quality no ɛwɔ hworo ɛyɛ fie nso a purify no ansa ne ne wode adi dwuma woyɛ ne saa na ɛbɛboa na ɛne typhoid yare a salmonella typhi mmoawa no ɛno nso timi de ba no aboa na ɛtu aseɛ nso ɛde afi wo nipadua no mɛkwan bɛn nso na mɛfa so a mɛhu sɛ mɛnya yare a yɛfrɛ ne sɛ typhoid yare ɔte nausea anaasɛ wɔte abɔfo no na ne yɛ one of the syndicate nti obi wɔ hɔ nom a ɔtaa ɛdi wɛmɛ san so ɛna afei ɔtaa di aduane a mɛkɔ wom nanso de bia ɔte abɔfo no ɔnom give us herbal mixture duro no ɛbɛboa na saa ɛyɛ yare no symptoms no ɛtumi anaasɛ mpo yare no ɛtumi atu aseɛ de afi wo nipadua no constipation wogya wɔnan na wɔfem wei nyinaa ɛyɛ some of the syndicator ɛbɔ wɔn kaeɛ sanso ɛna afɛ give us herbal mixture aduro no ɛboa na malaria yare no atu aseɛ de afi wo nipadua mu wabra female anopheles mosquito ɛka wo na ɔpo plasmodium parasite mmoawa no ɛde agu wo nipadua no mu na ɛbɛnam so na wɔanya malaria yare no World Health Organization anya ho nti aseɛ sɛ yare no it's on the rise in previous times and afei in recent times nti wɔnom give us herbal mixture aduro no na plasmodium parasite mmoawa no ɛtu aseɛ ɛde afi wo nipadua no mu na deɛ nti a
female anopheles mosquito ebeka nipadua nso ne so hia nipa moja no de atom kosua no de reproduce offsprings on one kasa ne nsa so na wonom akoso multiply in number nti onum give us about mixture aduro no ayade se malaria yare no ebetu ase ekwan hwonkoso e de afre mu nipadua no mote mreyo sanso na official assess e paiwo one person yo ya we anuama hodo a ebon kaya mu ho se no kre wanya yare a ye friend say malaria yare ne bi nto bepe give us about mixture aduro na wonso wato na wanom kan na no se baby eton no bia wo man Ghana mu ne titu pa ene herbal shops ahodo no kwa insist say ope give us herbal mixture aduro give us herbal mixture aduro ntontomoda ho drugstore ne outlet bia no insist ayade say ye beton bi enso e di ama na apomden pa hwonko a wo pe no yakopon ebenam yenso na wonsa enso atimi aka no fine pa obefre on 0543 222 470 0543 222 470 na apomden pa hwonko yakopon ebenam yenso na wonsa enso atimi aka no kroje pa yes sir so would give us GC mixture and if you give us GC capsules eboa na enemu yare any other related infections to us here at the afini pedianemu. There is a school of thought about bontia dodo na agidi ese enemu yare aba ni pediano so na yempemu hyamu de granted yajutum said the science amayati ase no na we are no every hono maye activities bia ni pediano eye engaged in and also a contributing factor ema enipa enya de afene se enemu yare ahodo no emu ebi blood transferring and as a blood transfusion eka ho bi nti moja we ni pedianemu internally metimi adonate moja de ama obi anam se mini nipa na blood group ayepe ya assess moja na anhwe ho se yare bia anim na ofoforo no agi a potentially or stand a possible chance na nipa no so betimi anya bi sanso na blood samples a aso aduano so na ekɔ nipaduanemu no ayade asa no betimi ama wanya nemu yare no ahodo na nso mu bi nti aka se anwumre oto aduane anasa de bia beto food commodity bia ekɔ nipaduanemu na assess ho se ampa blood samples enu so impo anopa ansa na afei wonso atimi adi enso adi akɔ nipaduanemu nti men compromise on your health sanso na afei metallic substances ahodo nyina eno so eka ho bi ema enemu yare ahodo no likely so betimi anya bi no eno so ewo hworo nti mesel men compromising on your health dia number frey na ene Nkomo baby eton enro bia ewo man Ghana mokwa so pe give us GC mixture and I give us GC capsules adro na etimi aboa na enemu yare nyina no etu ase find out be frey on 0543 222 470 0543 222 470 na watimi ni na bonko bedase sexy givers yadase so bedase bibro nya de em family me why pacha you ka kire doctor say yaji eni abede pa anti Joycelyn they say the waji atum se ukun won wale man pacha nti wa wale tikadie baby timpacha oni broni ni betina na afa de skaba nsem nti broni ni wo fie bi wo krom sum krom wo ti me kwada na me se broni no krom ho dada ana oni ho ba to be hu no ena wo se wa be asase wo no osifie e wo ho no nti ya okwa oja ne nneoma wo nti ebi kwa na me ka se kona koda ho se na be ya akronfo mu se boga on betimi abewia no nti saa na me ye no wo no broni no nim se wo de ne bla no onim se me ne wo ma keke me ni na ja saa na me kun ka kire nti saa oye se okọ broni ni fie ho na wanya ga bi nso wo krom ho a one ne te me de me hu a nti obayare na me di akire kwa na me ko se ga ne maame abeja me kun no ho na me ko hwe ko tuotua bibia omu yi no na okọ ga no me ko kan ho asem no na ode abufo be sanyan ya na yasi efie so ayetim ti obayi sanan ne ma fifie na okọ ye TV e body o organizer ba obenya broni nti na bi wo abehye ne ho ti nu wajai o adwuma na onye bi se o wale boganti nti eye no me kwa kan na TV a broni ni to ma nkola na obetu TV de koma again no e wo ku de koma again sa again so so obewale no na mso obewale na awale no teme de awale na ogusu awale nti ma me de wo ka so obewale aro ni pa ko betimi awale wa no awale e se me bura na oburu me police station makosa so hu dobsu menye ohofo wo ho no me de akosa na wakodwane ato na maba na wakodwane ato na maba container na oye ma me no obesese container ni mu niema nyina ama no so me de koye case na odwane ya na obedwane to ahemfo ni bi omo ye ho no
no mo ne me kan ya no ma me 1000 cedis na me di siesie container no so ma me scan na me di adidwa se na na bi o di scan be ba na me di adidwa de ama na da wale na gu sania on subanti nti obaya de na wadwane se so o fanti kro ni bi so me de me nim be na do is oni broni na jai oni broni ni wo ho pa ba broni ni o ma broni de wo mu a na wa hyase na na oba to so but se si afi last year kra no oba ba akopɛ wa ma biom nti se si o si o wa broche kro me so o si Virgin Islands Islands no say ti wa nyama na gu we me fa cho me nyama we ya container ni mana da bi efie obayi me ecolak ti ecolak no wati aso ayi ni sa o de blog na abobo so ayi ni sa o de blog na abobo so ayi ni sa di enti no ayi ni sa o so o rehwa papers e dia papers asase ba bi eti na asase ne paper na e wo me ho nti no nim se wo ecolak na nti obu na wa yi ni paper de akọ ti di enti ama me ba akura titiri ni se adua da me ko odwa ti me bedu na papa se mi ku afre ne se efie na obeton no ama na anu nkra ti me pa try obeton no ama me papa ni sika ni bi nti papa na dwe ho san ana no so ka chen so ndi o wa fum nti oba nti bedu oba mama na epa na me se na me na so e bi say na broni so ma yenya taxi mienu moto ba ko okwati na oba na so waton taxi mienu ni moto ni na me menya 10 pesos ni girl fufuri ai oni na koton edi sika na menya ho hwenti se ma mpemmoa na se oton efie ni ka ho na se me ne me ma ya nkwa ma na krata no wo hwan ho ba be fa ko ma be fa ko aburoni ba be fa ko mo wa na wa frɛ me u meku unti na mentimi nton fie no na de na ko report o so be ku dia say we dia tete asam no asam na akọ anti police phone ko ma bre si ade ba ko aya uta handi case o ka chem se me de masam ba kura onye biom because asam na akọ o ma remand na kura last year I said 2 years obobo am ya ma me to form say ma me hunu mu nyina tu moja e na odwane ya gigi ade ma me wabusia panyina wu ma abusia fo no mu obia o se me bu me papa kura yani akwa no ne word ne wuja ro babudu ade ano no abusia fo no mu obia Eduardo Asante why di ani oye wasa ene fante na ma me wasa na papa ani asem na no ayede ne wasa fo mema mo modern se gadam senti eti se dani ti oni ne won kra sei pacho mi pani no sei pacho 7 years or 8 years eti de won watu fi ho kra on di won ti wo kra na mo oba no be bom ntreni wonu da ene na hini wache udi bi ache asere abaya breki nese unyabru ni bade oba abibifo moja pade atintesu agum se woni bi ana ama so akofa ga na broni ni so na wo broni de wanyi nti ono de nya de obeti mo wali ni atia kunu so ho fe uhena ne ho beyede no na se de wayere tawe no Joyce ma okun obeyade my lady javognaza sheni tiri ho a ne pechi be se nwenso eti my lady boko ne pechi be se wo we atam broni aboa wo wa ma na nso ani wa sa akofa foforo aton tazi mi enu se de ma mi kan ye no kra bia na oboa ma mi ntwantro aha na wa wa wo ba cho de bi ha de na usawu se de na wo ye dro de ma di bi su huma bonti su aha ho yi ase na mko ye mu twi street se ba cho na ohaya sa so ma mi bi ho na ma mi ni film ni ekọ yi yi ase nyina mu di doi ye memma enche no odo adane apetro na me say eya na ede ba de kama wo mama eja manya broni ba chiri ni mugu manya ne ho manya dan manya ka mienu kenya no anu kama wi mai wo se masafa ede ye nya aye ne sa de akoma me nyonko ba me aton
TV a wode bra ye nyina watu odi akoma again ene sa ga ekro no so ne ho ade ne wadi ba frɛ no ka kyerɛ ne sɛ mo frɛ ne ma ye e bi ti no one ne yere abrɛ nti onya na ne yere ni ne brɛ so adwuma o ka kyerɛ ma sɛ o afutu ontu ne ba ne fo no o medi ne ba chi ne ba ne di ne chi na again ka kyerɛ ma sɛ ga no so hu ha wadi adwuma ni ma adwuma ye ma they said on the wafa bla ikura Mr. Champo te unte kakra na ba amle bo bra ye kusu se yibenya na homa no so so for me dance so for me won enne wiase no ankasa no ya na enkrofo epese wo mu atu wo mu amra na wo mu akwakutum sebe sister ya wo fa no ya wo ware ni waye ne ho ade woni no abobra nyame ncha de se yakwamboni so se edebe yin mo benya boafo a wo boam enka die be bi a chiri mugu ana se wo sa pre no na sebe obro ni be wo ba ababa yi wa sacrifice ni marriage ana ni love no e de ama be me se na be ya wo mo beto wo mo wen mo nyina chi no so no be me enche se won tini me biase ogusua efo ema na de ba ko ye wo wiase so ne se be ma wusi so ana wo bobra na se wo fum ema ka hu se na wo pinchen wa mra na ade bi de onimo ya wo kwakoto mu e de na be ba se wo bei se ne wo se gya ne ho de ma be me na be me gusu bu ne kwasea na sebe wo bu be obeyi papa na sebe ewura ade ba ko so ne se chese ade be anko ene se wo kunu abo papa sebe wo mu abusua na wo da so ti amane ase no nyai won sebe sunsun mu kura no fese wagya no because boni be nim se wo fese wagya no nenti se sane me ya ekoswe aprosifo a wo betimi abo wo ba akwan so eyi wutotwere na afenya ha na wutumi ka ba ya sumu wono mo ya bu wo ye ku wo wana beju bi eno nti asem ya sof mame so ese bema no ya ne transie na ne omu bia no yaka so obey no wompani biem obesu ogya no ejapade na wo pese otonton ya na koy over so ya obesum no ama onu so sebe why enjoy the life no na kono so na ko abo no bra fi se ne kono de ede ya hwe yi a obekumu ababa yi ato atwe ye pen wo fra o sesen abi je mo afra na mo ma ye hunu de ekọ na ye nua ba ye hunu ko e be fa so da de so ntumi to ne so wabusuafo eti ne ye den aba ye nko yo so for mame nyankopɔ enhyira wo pa ye ma afiricha pastor nkopa afino asa akɔ foforo asa ba nyankopɔ enhyira mo ahode ne ahofe ne de e chen da enne ye de nkyia kese ebema yarefo ene yetiefo nyina ba te ase ba de wo ho ba ye adwuma enti we de afefoforo yesi mu de ye ka kyewa ne se yade die se ewo nipaduam na pese yade ni firi nipaduam a na ne wo de wani a che Dr. Ba ho enti mai ba ko a wo US a me kasa sisi a o hweme me se mai na ni che so for ma me ho a ma che na se obusa mi ase na da be na so for ma me baba na mso onya abotre US na be lande ama ono hu ampa na me kasa de de na ni age a wo hwe denden anti ye share bebre ene so wo betie Dr. Ba na wo gi e number ye didi dwuma na fe wo de wani a kire Dr. Ba yen ya so ye ho na fe ya hwe ama ya dia hodo woni padua nim no afri wo so ama won so ho ato Dr. Ba number ye didi dwuma e 0244 988 004 0244 988 004 and ye was 0244 08 3482 0244 08 3482 we any number Dr. Ba ye didi dwuma ewe aso e ho de wo TV no mfonyine de numbers no ye miensa de ka ho ba ko no obetimi afre ameno nso ye ne wadi enkomo ewo Dr. Ba aso ye afa wo Dr. Ba empepe ameno wo kasa ye wo kumase atonsu agogo kumase atonsu agogo 2025 ehwa na ye wo ye mfiri wo ye nko ba bia ana ye ni ba bia akọ ehwa na ye butu a ye didi dwuma enti wodi wani kire kumase atonsu ago aban hospital na chi a
ɛno nso wobɛhu Dr. Baa ɛwɔ hɔ ɛna nkran nso yɛwɔ Spinters Road 18 Junction Spinters Road 18 Junction ɛhɔ nso wobɛhu Dr. Baa wɔ hɔ ama yɛahwɛ ama wo yadeɛ afiri wo so yɛsi afifufuro mu ɛnɔma ɛkɔ so wɔ Dr. Baa so ɛyɛ pani bɛhwɛ ɛnigye ɛnika eti deɛ yɛka kyerɛ obi a wɔntie ɛna nɔpɛ yi ɛna awie yi sɛ wopa ahotɔ pa asomdwe ɛwɔ nipadua no mu a mesɛw sɛ ntwa Dr. Baa nyafo ani kyerɛ Dr. Baa hɔ hwɛ Dr. Baa akɔfa adu foforɔ na sɛsi adeɛ aduro no instant kyerɛ sɛ amono mu amprempre na aduro no asaw yadeɛ mema be baako firi boase bae ɔba adwoada no ana ɔbaeɛ yɛde saa aduro no a wo tutu wo nkasa mu yɛ ɔya na yɛde aba foforɔ no ɛma maame no ɛna ɔbaeɛ ɔsɛ me ba madane ababa wo hwɛ me na matimi nante kama yi nante ne ho ayɛ akɔnɔ ama me ame nante ampa nso wura maame no ba adwoada no na nante a na ɔde kɔ no ɛne sɛ ɔba enne yi a na kyɛ sɛ ensonso yɛ wɔ mu bebree a kyɛ sɛ anika ayɛ kama eti na obi a wɔtie mi a wɔhwɛ me no sɛ wo nipadua mu tutu wo nkasa mu yɛ ɔya wo nipadua mu deɛ wɔyɛ ho wo bɛsɔre bi ase abo wo nkasa mu yɛ wo dendenden afra bɛsi wo kotodwe wo bra wo yɛ ho bibi enye ya sisi adura yɛ de aba bɛka yɛ nu bra ne ho a yɛ de aba sisi a me ne wo kasa yi ɛyɛ nkasa mu adura yɛ tatahwe a wonum kɔ nipadua ne mu a amunum hɔ a na fe wo dompe mu twetwe o kasa mu yɛ ɔya o to asintina twi wɔ kyese nipadua na wo bra wo hu de wo yɛ ho no na fe wo to enti obi a wo tie me sɛ yɛ wo kasa ne mu abuo sɛ yɛ wo kotodwe na akɔpem bibi sɛ yɛ yɛ wo na aba kotodwem sɛ bia wabatwa ana wapaso ana yɛ wo ya ana ɛma wo bra wo de ba Dr. Baa hɔ a yɛ wo adura de ba ma wo yɛ nkasa adura yasa yɛ no foforo bɛka yɛ aduro no ho amene wo ho ato ntɛntɛm pa ama so ho ato enti na awia yi deɛ ɔtie mi nhyɛ ne so nu sɛ yɛ wo kumase ato nso ago enti mesɛw fo ni kyerɛ hɔ na wɔapɔ so ɛyɛ wo ya wo pagya wo nsɛm pagya wo twa wo kon wantwa wo nkasa mu hwew wo nantabu ne si fam kra wo de si a na adane asɛm a ne nyina no wo de ba Dr. Baa hɔ a yɛbɛhwɛ wo ama saa ɔhaw ne nyina afiri wo so afi ɔmo yare sasaboro ɛyɛ rheumatism no nso ɛno nso ɔmfo ɔmo ani kyerɛ wɔ kyerɛ sɛ ɛno a ne hankasa ha dompe ɛtiti dompe makasa ho kyerɛ no na ɛso ne nyina no yɛde ho aduro ne ahaban ya begu a mprepre me no wo kasa yɛde sa yadeɛ ɛma nkrɔfo yɛdi bronya wie yɛ ɔmo ba yɛ anigye sɛm a ɔmo gye no hɔ ɛne ayare sɛ ɛkɔ ntɛntɛm wɔ Dr. Baa so ɛyɛ no na kyɛ sɛ ɛyɛ pani bɛhwɛ enti obi a ɔno sasaboro ana agye ne dompe ne ne kasa nyina bɔ so abubu nipadua na gu a wo de ba Dr. Baa hɔ a yɛbɛhwɛ wo ɛde aduro na ɛde aba ne bi aka ho ama wo nso ho atɔ wi a mekan enkogyina baabi mfrɛ sɛ obɛnya yɛ aduro ne bi wɔ baabi a daabi Dr. Baa se ɔmpɛ sɛ ɔkɔ akɔbɔ ne soboɔ na akɔkakaka sɛ ana me no mu aduro ankonti ɔse bra ɔde mfidie aba ɔmfa mfidie no ɛhwɛ nipadua no ohunu sɛ aduro na ɔde ma wo no ɛyɛ saa yadeɛ na aduro na afei wokɔ no mu adansidi aba ntɛntɛm ama wo so ho atɔ enti wonya Dr. Baa aduro wɔ baabi a wonya no drugstore baabi a wonya no pharmacy wonya no baabi a bɛnyi aduro ne sɛ wobɛbɛ yɛ so ɛyɛ hɔ ne adu afa mfidie mu ne ayɛ labs ne ehunu sɛ yadeɛ wei ani ne yɛde ho aduro na ma wo ɛntɛmpa o kasa mu yadeɛ ɛne yadeɛ foforo bia no na afiri wo so na afei ho atɔ enti afia yɛsi mu yi ɛnya ne sɛ afra sɛ enkokyinkyini baabi mmɔka ngu na akyire wodi su abɛda Dr. Baa hɔ ɛnu ti ne abɛtena so fama me afidi kasie ya wodi dwumapa yi so sɛ yɛbɔde wura ka kyerɛw sɛ yadeɛ deɛ esuro Dr. Baa enti obi a ne kotodwe yɛ ne ya ɛyɛ gogorɔ akyea ne nan ama ɔnante enye yɛ nyina no ɔmfamra Dr. Baa obi a ne hibon na dwonku no ɛho awewe ama na ɔnante enye yɛ no ne nyina ɔmfamra Dr. Baa obi a na tika sɛ no ka kyerɛ nya yɛhyɛ wɔ no ama ne asɛe awewe ama bi afratra bi so ama ɔnante enye yɛ no ne nyina no ɔde ba Dr. Baa so ɛyɛ a nyankopɔn adaroma yɛwɔ aban a yɛayɛ no foforɔ abɛka yɛ nnuro no a ne yɛwɔ dada no ho ama ne ɛsa yadeɛ ntɛntɛm firi sɛ fɛs no koraa no na yadeɛ a yɛsa na ano ɔden ne yɛsa ade foforɔ abɛka ho na kyɛ sɛ asɛm no a yɛka no yɛnka ɛnni agorɔ enti obi a na me ne wo ka sɛ wowɔ haw ɛwɔ dompe ɛne kasa mu bia no fo ani kyerɛ Dr. Baa so ɛyɛ hɔ ne yɛntu saa yadeɛ no nyinaa asɛm ho na ahotɔ afei obi a wanya adwenem haw ɛdambɔ asi na brabom ama na wɔ kasakasa ɔtwe sɛ ka ene nipa bebree no ɔmo yɛ nyina kyerɛ sɛ adwene ne ho aka wutira nye ya abɛka sɛ saa na ɔte ne nso adwene ne ho aka mesrɛ wo wunua bi oba bi o maame bi ɛno ma bi nkoye ɛwɔ na adwene ho a mesrɛ wo sɛ ɛmfa ne nkɔtena baabi mia nkɔfa ne mmɔkye bia mu mekuru nkutu ne nan abra yadeɛ nkɔyɛ
Dr. Baso Oba, ye general near the Dronamano, or da 3 hours pepe no solia, a dam ya de biano, no free. So I feel be a tray ya dear and a hano, and also on fan and inch Dr. Bao, na ya dear friend a tray ya dear from ya dear, a yenim guasi ya dear hankro for bebrino, Oba Dr. Bao, a bemo bibidro, ama see too. I feel young crow also, and also on family Dr. Bao, and now you am in no work I say, dear make catch out they say. The make a chow say so young crow and a hawa and also about Dr. Bawa. Ye beshow ama wato. Sisi ya dear frontier ye no moon ye say. See a cat will be sisi ya. That's what the traffic added the total no, added the total ontiment to be a riano, about any season on our Janaka form. Now fair Juma Cray need Jomo what's walk on no timinko. Sisi ya dear slow Dr. Ba Feleno, and to obey what Sisi ya dear Biano, Miss say. A chinanopa. For niche Dr. Bao ye mu draw ama instant amunumu wano sisi ya de ne tuoko ama wonso onwato enti na me ni wudi nkomoi de meka chon say o ma me bi u papa bi anya stroke ache atena ne so ache da bi otwe ne na ase ne nsada ne ho ontimi nya ahoto enuru okotwi ekobrema nyina onum bi gu ne yam enso stroke ne nkoi eno ani etu fo ne aka che say fa papa na wo ma me na wunua na wanya stroke no fa ne bla Dr. Bao na yenhwe no emfa haban enka no stroke yade no emfiri ne mu ye massage nyina ho ye physical massage enyina ho oba Dr. Bao a ubenya ye de kasa ni nyina abawie ye number editi dwuma no 0244 988 004 0244 988 004 and ye was 0244 083482 Dr. Bao Kumasi Atonso Agwaban Hospital nechi enkran ye was Pinterest 18 junction fire lebla yenso yemfia haba no entu yade ni nyina se na behu se dede ni nyina ye ba so fa me yango ni ebronya ana ebebe chiri ebeba na doctor ni ho me krantifo am be show you so de nyina se matete mutu ehwehia ya mo bia etwa me boy apart from grow fine faith home party clinic nko ane last Ghana Mr. Brobi mo amaka nyina de matofo matwemase nabi 2025 normal BP ejaba me show bo ejaba Joseph Nyapo yo yate so ma we ya mi show ya da CP me pa cha baba we be say from Gloria Oduro wo ye adwuma wo ejako shipping company wo Luton UK na wadwuma pani ya maame janitor say wawia 22,000 pounds yes ya maame ni phone na da ho yi secretary kura me nyame na meka abetua ne sika no ya advert said ya atworo so na meka say wawia 22,000 pounds every company no efutum to obi piada wahunu maame a woda TV so a ye friend Gloria Oduro oye adwuma wa Ejako shipping company wo Luton but modern aso obe friend number +44 79 47 72 2084 +44 79 477 22084 na ma prosifo nchi eno so ho asem eno no ha me pacho Leicester Ghana amuase ye papa ene ka say ye nkase pad de no ane yes ye extra long heavy flow ye ko pebi mayema e boa 24-hour protection ye pebi mfam mo bag no mo fanko wa cha pinty liners nso aka ho bibia 0501 390-337 Sarakoba so guso eton niema no bronya ho ne to ye niema new year ya se busuani nwura mu anyema bia empa boa mo ye Sompa Nkomo die no 0244797215 Faith mu party clinic enuro ketwa Prophetess Elizabeth ya de no so said den ebedu na se wa benen upusa wo ya de ko ya ayamukuro ni nyina yade wapono waposo obo wa ye nyina efie ni nkyere ho ye wahene makokoben 18 mo ba antiaku so tum e won ye 0244583859 edusa wose madanse ni wose koko poma woto a ebetu no de free moja ni nyina brayo mu hawo obetu ni nyina edusa malahe ye nyina efie ni nkyere ho betu na fe we want to maintain wasa na de sisi wona be bia wo ye bia 0500 110 115 ye maame antiage ote so ametata last ya na Amsterdam no wo aba Ghana enra abra mi perfume papa big vanchi nyame hira no antiagi
nyame nkyira ne mpempra de odi abreme na yeso kopio mo yaya Holland den hag dia Sompa Nkomo yi o magia Sompa Nkomo yi the hag for Awurade nhyira mo papa e na Belgium me maame ma mefi nhyira FM owo ekuo bi ye from virtuous ladies ma mefi virtuous ladies womo so pem asem se oh come on anti me maame ba bi obi akwen Elena onyame nhyira no onyame nhyira so abokwan ama ye nso etitia na mo ni mu bi nyame nhyira no papa nti antage Awurade Nyankopɔn nhyira wai tatalasta and I the hag fu nyina so e do mase me pa chew abije mwanya no fani brai hello Mr. Edward. Hello Mr. Edward my hey if your guy you never come back. If you come back I will call you people. Your guy never come back. Hello. I said that you have not come. If he come, he went out. Oga went out. Oga. Oh, jadi oje na oga be. Na kwala. Abi je no manya ono ankaza. To ano no wada ne ho ani si oga yi. Ana se suhum de kwa anwe be ko. Ati Paulina tonte ho na ebre ne kopi. My lady medasi na nokure ni mamenka asem kakra mfa nkyere me nwie ni ma bi no. Ekwan bi so metin akasa me nua adwa isne ona asoso be ma ne so ama be ma na aye na de waye ni. Se woni be ma te na obi fra bro ni fra bro kira ba no ono be ka kira wo se bi busuani no na ewi ase wa hu se wo ya oba wo ne na etwe mpena waka wano atum all because se munya ne hu sika dinti ono obroni ni fie a wa besie no wutimi ka kira okuni so onkoda ho na hwe na kromfo abewia wo hu ene de ode aye wo edrum na bia emema binom edi kwase so so omusu o ko se ba no ukuri gina asa mempene a enka nru ba bia adurei wo se wo de mo tribe mu de otimi wale ba ma bia ma bia o ye de wo pe enye kuromu ha ya na ofiri na watimi afa broni ene na atena na broni ni timi ba kuromu ha na broni ni nimu ba wantimi ana wo nwadi ama broni na ehu se ba ma no wo so ye uku Waji atum se wo waji ato so ni wajai se woni wajai mo je ni ementi wo te ya wanum asem enam ne so ma ye nya aka enam ne so ma ye nya afie wo hu na de ode aye wo enti eduru mre bia sabi mpradu asama sabio ya fa nyansa nwale kakra ekwan bi so enya sa ba ma na wo so ne so no da ache no de bi be hye wani won se wasa afa wachi asa akofa oba afoforo enti duru mre bia wo koi kwotena se na sa ya wo hye yeye emema binum ya so wo so wasa ekwan ne so enti emma ne kwan na wo meya wo de yese se wo de yeden wo de obema wotimi buru papa eka ho na wo so ne so all because mo nya obi a kakra wo ne nsem a woni no ayi mu wo sikadie enti eduru mre bia ma sabe ya mama meya ma ye ho kwan emma mema binom anyi ye hyebre emfa nto amenem ewo mu se ohia wo na wonye nipa kase ye de ba hwe bia wale de atete wa beduro enti duru mre bia ma ye ma ye ni na ho sa kwan ne so na ye nua ba ma ne so yanka bibi fa nkyerɛ kwasiabuo asisie bra wan hwɛ wo daachi yi a wo bewu o da bia me ka me se bia wudua bia wutwa sabe wafo obi de hia wo so wo nua ma no binum abu ne kwasia ntese wafa na chi afa mpena afa brofo nyina wasa afa na chi asa kwafa onyonko ba ono ne nyonko ba ewi ase a bra enti sabe wo na nwene kura kakra kwan bi so sa wo be waboa wo ne wo ma mo wadachi o adwapade a moye no wo san fa nyansa kwan sa beton eno de amayele de minim se bia na ye de agro no wodi na no de nya de asabe ye betena so ana ye besoso sa ensem we no so na enso nya da ye frɛ na ye nya no yi de amayele de minim se nya da ya ye benya no ti nyame ya adom ne ye nya no hia na de ho ne ye na ye de aka enti maame ko akoma to ye mo ate bia ba ye kama amayele de me de manu asi ana brampa my lady me da sibiem my lady our bonne na agu maame ani mase our bonne asoso tanso amana adani bi adani aye mutu bi nse sram maame wanya de o efa ba bi ma uku akofa broni aba ye wo de wo my lady fa ba bi wachi atum se ye jawa wade ba bi o se nka man ye che no kra anya mugu say almost coming growth yi ebi no say ye ti ma broni be si airport na afi ye si gold no obeji no ba no hu growth ebi nie si oba ye wati mi aba ye jawa wade nti on na e ware
Mami Nkomo kra che se bruni na beye papa no ho ade o Ghana ha wo. Wa ye no ho ade e wo man yi mu che se be ma na ware mienu. Ti bruni no tu kwai ko yi. Anu wakofo oba fofra de se wi won fa ne nya hwe. Na wale de yaka bibi nkyere be ma no. So free so be ma pia ye be ko agya no. Enne no free so ya branch enti ne ho den. Na ya branch ye brawa wonte. Enu ntia ne bedru ba bia ne nsatesa ne ho no. Ana obehunu wiase. Mami nkabone be no ye wo. Wa be jimi ama wo a Jamami bibia no eche se obesua nyansa kra de ma. Evi se niema wo so e ma wo ye bia ni wa ma lady se bi eburu se be nya do nyansa bia wo mu. Wa so ama esemunu no wadi abesi ne eti mebu wo bai e ma ne hinu nyina free moja e kodru police station a yesi ye frɛ no ama court so yetimi ka se ye hwehwe no na ma lady wadwane court hunu ba bi one nam ho anu aba be pie krom ho ma lady die awade ne abrabofun be no papa ne yanka wo ni din na omu din ne ne de sai boge ya ho he krona wo mu na meka suhum boge o suhum obi a wotie bia nka nche boge se akwan a wode ne yire ne fa so no yan tena se ma ne mfa so da maladi sase mo ye beji adi nya de ye ja asem wem so okoton fie so oton ka ni nyina ato moto a ka efie ne de eye ne madea efie ne ye ne madea abeba iso ni nyina na ebresi fie no eti so abeba na nka nkra efie ne ye ne ma ne dia ti boge ba bia wo bia obi a wotie bia nka nche boge se fie ne de onye na adwene se wode ne se koka fie no wakofa people ma wonsi ho maladi he ade ba ko wo wiase a amada bi om keka se obi sora no obodua obi sora no ye niema we se maladi se be me be isu mra no ayisu ahoden obabu obe nam so wa fonti obabu nakuna maladi wodi bibi hwifie odo ebe ma no wo nwura fie so okoto fie ana okoto fie maladi ade bi wo ha yen ka no krenche nipa 2025 years ye mani pa bia etwimfa ya so nkosa maladi se bibi hwifie o se kukuro do so obe ma no o nwura fie so okoto fie ana do so okodi fie ano no okodi ano no nkotena fie o miere maladi ni nyina ne yemfa nyina gyina aba asisi sembe no asisi sembe no tom kramu aduomi so wo maladi achim da akasa we wo maladi edina obroni aburuba maladi wa ya ade mo maladi hwe me 2025 edina me ba na ma cha na me kɔ no on ade we say no e ha adwene mami maladi oni court sika process kura nse so ko hobiem mo nko biem se okɔ no ti se wakasa se si ana so wo kambro fu bia so organi wa oga meba na Abraham pa be ko meko ko drupe na se mi hu na e hwa na mama na yesa na ma na gufie o no mo ntre fie o so obe ma maladi onko ton fie no no be hunu se bibi wo baabi 0554931931 054 maladi 931 emme bia be ma bi butu ye bo ku akofo ba ba fie waje atumi so oni mi agai ene emanti on say no ama akwa twetententi se sunuma yo and yes wo so monye some manya ka mi nu maladi odi agura yesifo ameme ache no o mas ka mi bro ni 0548931991 how so was it o manya mugu ni akere no on so odi adi I on say two na ejo. Hello. Hey, Radina Kopon. Omo empire bomo. Hello. Pacho yenti o. Yo aje yenti o. Ai. Oh, busami ana. Na wan hwe show ni bi so hwe. O kan se. Wo hwe show no. Aha, so ye de ehia ye ni sika na ye de ama no. Ti sa akola no so won kodane de a se ne wono anasema. Wanya ji sika ne de sa asem bia ni ho bra. Ti de won bia sa bai wa no kodane. Ayo,
Ono di onti beko. Yo, it has it. Hello. Hello. Ejam pacho yenti o. Yo, good evening. Erade adom. Pacho awo so. Hello. Hello. Pacho yenti o. Hello. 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 Bye my yenti o. Hello. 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 Good evening, Pacho eto nkakasa. Yo. Yo, yeah, that's. Hello. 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 Ejam pacho maho. Fine, ya jo so yanko. Yetu nkakasa. Ai. Yo. I don't tell you. Oh, cotton. Abropa. Yes, where that's a for honey, we see. Commercials and attractions, Sompa Nkomo Ebola. Sewa, minwacho. Nanu mi bisa kwa so kwa brochu. 21st clinic yes sciatica expert. Sciatica no o nerves na wo